Ahaye Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise. Yede kunja papa nkwa na yedele. Se ope ekunja papa abla Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise. Ya wakunja bia wa ha kunja bia ope bia. Egypt ekunja, Germany ekunja, Italy ekunja, ekunja bia de bia onim se ye kunja papa no e ko na Isaac Nana Obiri Yeboah odele with. Ohwa kunja amesimu. Na wangasa ohwa kunja la we Egypt enye China de ni. Eye Egypt akunja. Odi ehwe bia no kwa se de bia nete e bia papa every Egypt a de aba we ye de ma etufo bo ekunja bia ope wasase we so na Obiri Yeboah nko na betuma mo China ekunja pe e na ye ni bi but ekunja bia country bia ekunja ope no ye de wo se bla na be challenge yen na be bi se ekunja ope se ye ntumi enya ma wa bla Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise e wa be kan free pie junction ho na usane first round second round no Isaac Nana Obiri Yeboah Furniture Enterprise ewo ho. Se o pese oni Nana Obiri Yeboah din kita ho bia. Fre 0558 78 2268. Ana se 0277. Tie no mani ye 0277 469933. Ekunja bia o pe no. Isaac Nana Obiri Yeboah no ntunchia. Se o pe kunja we ene ne mpa seka. No ma no fre no ma no Isaac Nana Obiri Yeboah be ma we kunja we ene ne mpa. Ekunja bia wa ha bia ope ene ne mpa seta na Isaac Obiri Yeboah nko na ebetumi ama obi abrabo mu okukruhyi asie me kope bibia bedi ene me beye den na enamo abusuafo ara wo sempa ena ato Sefwi atwema ansonkore ebe Sefwi Bekwai obibia ni anwanso Bekwai municipality ewo Western North region ene wo mu erako wo mu esu papa ni nyina no se woni a chesa baba wa bia wanya mfi aduasa wato na nanom nsie do wa bre nipa bonfo bi atwa ne tie de afiri so na abusuafo sansem we aba betu odwa pe ena wo mu akire mu a na chesa assemblyman na owo kromu honom honorable Martin Depos da kon edetu nsentwerefo anim se woni pa bi ana efa nipa nsia senka wo mu emebo ceiling roof emfa emano ewo ni fie na emu ena ba ko kire se ni yem edusa ne kaka no nti wo pe ba bi na wagya ne nan anase wa ye ne hu yi ewo ho wana wogoko hu nsi ababa wa bi eda ho no mu achese moje pram no etwa ne ti ede afiri so ana chese yare ho sempan na so ema wo mu Sefwi wo no nyina no chese fear panic ato nkrofo ne pa enya samketu achese nei wo mu penchire mu ede afiri mu na kame akwakoye se ensem bi ti sei no na nke nim se nka mbire etu atwa enam akufu dampare IGP papa bi oba ye ebe bo aye ma se kunkum ni ewudie nketo ani jaye no ebo papa ne kame akwakoye se asama ni hum ni so edien na ede ba sai na bum no akopie mu Sefwi Bekwai district police command ho na wo mu ye nhihwemu ede esa ne ma ni nyina hu ni enti a sa ewo no eba ye sansesi obi koye ni hu ye wo wuram na wakwakotu emu eda honom de na chese wo mu domu na wo mu rewura mu ye pa wo be hu nipa bebre kura wo mu akopie mu wo honom na chese nipa bonifo bi na wo mu edi se adwuma nti ne dia posifo ye ba sese wo beti wo mu hu agu montene so na wo maboa ahwehwe amayi ato ye sanse nei adehia wo my god na mu hira na ehwere wo mu nkwa no no ye dwene ho ayanti ase sanse nipa bonifo no ye hu ye na nkenim se wo mu so ate enam Sakawa ne eme ye bebe ba ya wo mu di wo mu wura mu wo mu di wo mu wura mu no enam so ma sa akro no tu twa ni nti nei ye besre se wo mu so sa ne ma na ekoso ne bone nketenkete je sumasi ni nyina wo mu bejai na baba wa wanya mfi aduasa na akro na nti hwan na ebeto so sansemi beto wa pe na Ghana fo kire se o my Ghana yakoya na se bai kamia ye se ye de na wotwe na agusumi bi ntwemu abra ye nti wo nka na adenti ene koba ne se sanse aman bi wo hono mu a wo mu ewudie sa no ebi eniwanu nti na esie wa posifo wo mu nimu de empanifo papa bi a wo mu boye chiri dom boye ho ban bia eye den na se wo nkitinkiti we timbeto o my Ghana na afesu edi sa ehu no to ye so sa de we apie mu pa na chese kuro ni mu nyina ne hu abo wo mu ene koba ne sa so obi timi wu abra kura ne bre nso ye nyina no ye nim se
ehu ayade bi ekum nipa eno nti se koba ne se nipa ewu na se nipa bi no yira na eyensem bebre sansem we ba ya na Ghana for kra kire se enam so kra ma wo makai se ebre bi akwada bi ne maame enam ananka wo mu kọ wo ba bi wa pa na wonia bi atwe akwada ne sika mu eno se nyanyame enefa onipa bi so efa brantie bi so ma wo chesi wo mu kwaje akwada ne ba ya na chese wo mu de na ekwa akoyi sra ha na wo mu de ayadwuma na wo mu sika no atumi abasa eminti wote ho na wahwe ho so yenti sa wo bi ebekum mu adi agi wo sika eminti nei sa bra no akọ so akwada ne ho sane ye na yade aposifo ebo abrantie na baso papa eminti wo mu kire wo mu nipa bofo ne wo mu ensaka wo mu ntini enim se beyansa na ho ama nipa binum afaso ade asua nyansa na wo mu asese afiri wo ma kwambone ho nanso ebinum aye wo ma dwene se wo mu de asobrache ma enya ade a wo mu gya bone na gya bone kire nti nei ade ahyehyɛ ne ade gu akwan mu ama safo ne nyina timi asesa ya be che wo mu anase sabi ye ba be ma wo madwumadin bi ama wo ma ye ka me kwa akwa yesase ye kire nkurofo ya wo mu kogum no wo mu ba pe adwene sa ho ayese bodam ni wasane yare ne kakro de behunehuna nkwada ebi e wo ho ede ma wo mu nti safo ade ahyehyɛ ne ade gu akwan mu ade wo mu afaso na etimi ayansa na ho ama nipa binum agya bone die na sese bone no adọọsọ ewudie no adọọsọ ma sese wuti se wo bi afiri mu ana wo bi akankyene bukura na enhye da nya wo ya esanse wati what shop gone too soon eniema hodoɔ ene titles akasi a yede tu aye ayi so enya sam ketua enya fedi agro eyawre hosam enu nti ye besre se ye nyina ne ye bebo ye homoden na ya hweyi adi ama ye nkre sanse wa anya hweyi a wo bi ade wo sikan ebedwa nanka wo betiti wo mawure mu ahwe wo ba bedum pempensuo bi na edu san pempensuo na wo nipa bonifo bi ade da krope ayi sa kwada ne nkwa ade afiri hono mu a eyawre hosam meka se wani da oba ne so nim se obeye bibi ade ama yeka wenu na nya nkwada nkwa ho nsem na yeka ade akate across ama onipa biara esanse owo wo ba wonkra enu nti yenhwe ye ho so yi yenhwe ye ho so yi ye manom ye busuanom yencheke na ye hu ne se obi biara ho ni asem na afeni de mpaye enso ateje sanse wonam ho sa keke na wonni backing bi e back wenu so etimi ema nipa bi etimi bo wura wabrabom ebedi ubone enu nti abusuafo na de arho sem efiri se hwibae enu no abusua wo mo de hye afiri mu ye ma mo hyeden nyame na de ma wono anso ne sanso waje wo mo nkoma kuma nto mo yam na se de aposifo ani abre o ma to mo ho agu montene so no wo mo eba chi ni pabone fo kra wo yesa na wo mo ede mra no enu no adi wo so adwentwe fa sansem wo fa comment section no ase efama me na ibe sanso ehye ready amejiso ye ba kope ejwa so hima ye live on all the social media platforms eso makra. Ebusia wonim se abefunim de ena sesei ewoso wonim se wontimi bibia ewo wiase sesei abra wonfo abefunim de emfa nka ho wosan so enim se sesei no ebesonsum nsam so a abefunim de asan abewremu ana aso daye wonti ase wodaye so ache wodaye so entimi mbem eno nti ene ne me kanfo prophet Dr. Abenego ediama ono ena onyankopon enam ne so na ode abefu ewremu ewo sunsun semu a ode ji nyankopon emma edi from how ene mamane ene omatiti mu erunti onyankopon enam ne so edi a new spiritual science technology edi ababontin a ye freno eye castoplanto technologies beba chawo hwe prophet Dr. Abenego a owo insam adwagiri castoplanto technologies casting out negativities and planting in positivities. So we're the best media school in Ghana there, and you're too much multimedia college. If we say about equipment, a church for a quadruple awardisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and marketing there, and then a location at the Coffee Park Junction. Fanamba ne gwasio na wankasa frɛ na obi anada wa na memo bi nkasa me frama wankasa frɛ abati je Ahaye Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise. Ye de ekunda papa nko na ye de le. Se ope ekunda papa bla Isaac Nana Obiri Yeboah
enterprise yɛwɔ akonnwa bia wɔ ha akonnwa bia wopɛ bia Egypt ekonnwa Germany ekonnwa Italy ekonnwa bia de bia onim sɛ yɛ ekonnwa papa no ɛhɔ na Isaac Nana Obiri yɛbo a ɔde lewit ohwɛ akonnwa a mesi mu na wankasa ohwɛ akonnwa la wei Egypt ɛnyɛ China deɛ ni ɛyɛ Egypt akonnwa wodi ɛhwɛ bia no koraa sɛ de bia ne teɛ ɛyɛ bia papa a ɛfiri Egypt a yɛde aba wei yɛde ma etufoɔ boɔ akonnwa bia wopɛ wɔ asase wei so na Obiri yɛbo a nko a na ebetuma ma China akonnwa pɛ ɛna yɛ ni bi but akonnwa bia country bia akonnwa a wopɛ no yɛde wo sɛ bla na bɛ challenge yɛn na bɛ bi sɛ akonnwa a wopɛ sɛ yɛntumi enya ma wo a bla Isaac Nana Obiri yɛbo a enterprise ɛwɔ bɛka free pipe junction hɔ na usane first ramp second ramp no Isaac Nana Obiri yɛbo a furniture enterprise ɛwɔ hɔ sɛ wopɛ sɛ ɔne Nana Obiri yɛbo a din kita ho bia frɛ 0558 78 2268 anaasɛ 0277 tie no man yi 0277 469933 akonnwa bia a wopɛ no Isaac Nana Obiri yɛbo a ne ntu nkyia sɛ wopɛ akonnwa wei ɛne ne mpa seta normal no frɛ normal no Isaac Nana Obiri yɛbo a bɛma wo akonnwa wei ɛne ne mpa akonnwa bia wɔ ha bia wopɛ ɛne ne mpa seta na Isaac Obiri yɛbo a nko a na ebetumi ama wo ɛwɔ Ghana ha